Yo, abusuafo yade adwa. Nanso yɛba bɛhwɛ baako na etutu bɛ no gu hɔ wie a ne yɛahyehyɛ. Ɛbɛhwɛ mfasodeɛ a ɛwɔ bɛ no mu, ɛbɛ no abusuakuo ahodoɔ a ɛbɛ no wɔ mu no nso, yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Saa bɛ yi deɛ menim sɛ bi a na wontie. Nyɛ easy o. Mpanimfoɔ sɛ Atuogya ɛwɔ Odikoro. Atuogya ɛwɔ Odikoro. Ɛnnɛ yɛbɛsua ɛho abakɔsɛm na yɛahwɛ deɛ yɛfrɛ no Atuogya. Aha. Eti asɔreba follow me. Sɛ woyɛ obi a w'ani gye Abebuo ho. Kwasi ada biara nwummerɛ bɛyɛ no 9 no. Ghana time 4 p.m. no. Mede Abebufoɔ ɛtena ase. Na yɛayɛ pa tupa timisrɛw. Ɛyɛ abɔmmɔden sɛ ɔbɛ follow me na ɛyɛ a wabɛhwɛ bi. Ɛyɛ very interesting. You see, amanfoɔ bu bɛ no biara frɛ me asɔreba. Mepɛ sɛ meba so bi. Woba me deɛ no so a ɛbɛboa ma onamu ayɛ den. Mpanyin sɛ Atuogya wɔ Odikoro. Yɛkasa Atuogya a wote aseɛ sɛn. Atuogya no nananom yɛwɔ nkuruma bi a yɛfrɛ no Atuogya. Ɔhu sɛ bɛkura mu a yɛwɔ cash crop ɛne yɛwɔ long term. Ebi wɔ a wodua a wo expect no bɛyɛ sɛ afe ne akyiri. Ebi nso wɔ hɔnom a wodua a ayɛ so abosome mmiɛnsa ɛsɛ start a produce ma wo. Eti yɛn tete afuo no a ne yɛyɛ adua nkuruma no ne yɛwɔ aso ntɛm. Yɛno aboro so abosome mmiɛnsa no na ɛso. Na mmom sɛ so a nkyɛ na ɛsan awu. Enti ɛso a na ɛkɔ anim kakra a na yɛgya nkuruma no bi wɔ so ama no adwan. Na yɛasan te de adua bi mu. Na yɛwɔ baako bi wɔ hɔ a wodua a ɛso a enya afe ansa na so. Na sɛ som sɛ ɛso a afuo no a woyɛɛ no wobɛdidi afuo no awie. Agya afuo no akɔ bɛkɔ na nkuruma no si afuo mu na ɛso. Tie no nso yɛfrɛ no Atuogya. Ai, yɛno no nkuruma no ho no eni apaapo, eni lines sɛdeɛ bi a other ones no menim sɛdeɛ me describe na ma. Te sɛ bi wɔ a enka ne sɛ ɛyɛ ade ɛsɛ octopus ne form no eni bi saa. Ne ho nyinaa yɛ trontron fia na ɛtru yie pa yɛfrɛ no Atuogya. Na nye saa nkuruma na asɛm na meka. Ne mu meka sɛ wɔ Abebuo mu. Kane tetena na yɛ nananom edi wɔn kui no wɔn sɛ Ghana yɛ ha yi. Yaman yɔ no ɛne yaman kyikyire no. Eni ɔman mpanimfoɔ ne nsɛm bigini. Yɛn yankɔ saa entitie no na yɛwɔ yɛahemfo ansa na obroni ɛde na momu hyehyɛ a ɛyɛ ɛnɛ politics ɛyɛ yɛ ba no. Na ahemfo no ɛne ne di kan di yɛn saasi so. Nti ahemfo no tumi no wɔ hɔ. Enti ma nsase ɛwɔ Ghana nyinaa yɛ ahemfo dia. Bebia nto ɔmanpanyin bi ɛpa asase bi adi dwuma wɔ mu sɛ mmra a ɛwɔ Ghana ha no kyerɛ sɛ aban bi ehia wɔ asase a ɔno ni ɛho nkitaho. Ɛno ane sɛ ɔgye na wapɛ mpata bi di ama wo. Saa na kurowura sɛ ɔyɛ Odikoro, ɔyɛ ɔmanhene ɛne ɔyɛ amanhene no ɛhene adi sɛ otumfo a ohia wɔ asase a ɔno nsi mu nkonya. Esan sɛ ɔmo na asase no ɔmo sutumi. Enti sɛ ɔba ɔman a ɔmo aman yɛ ɔkyekyerɛ no ɛte sɛ yɛn die yi a yɛ ahemfo deɛ no a ɛbrɛ ɛma yɛtumi plan no kuro no yɛbrɛ yie. Enti na Ghana ha no yɛn man yɛ man na siesie no development no entimi nkɔ yɛ fi sɛ Ghana ha na ɔhene bi nko a betumi atɔn ana obi a ɔfa ne ho sɛ ɔyɛ ɔhene timi tɔn asase esi fie ɔso ɛma nipa bɛyɛ sɛ miɛnsa ana baanan. So ate aseɛ. Ɛnɛ ɛna ɔmo yɛ saa deɛ tetena ne nananom ɛte wɔ nkuro mu ɔmo du wɔ nkui no na ɔmo nyɛ ne saa. Sɛ ɔkɔ yɛ nkuro no mu baabi te sɛ akyem amatena, akyem akoko, akyem apedwa, akyem asafo. Sɛ wodu kuro bi so atimu sɛ kuro nankasa a ɔmo abɛkyekyere hɔ no. Asase na ɔmo te so no nyɛ ɔmo dea. Ebi a ɔmo te kuro foforo asase so. Kuro no mɛka nkyerɛ wo sɛ mitu. Wokɔ me papa kuro mu ɛyɛ Benum ase a ɛwɔ Asante akyem a. So wo mane free agokwan no mu ansa na ɔkɔtwa ɔware no. Asase da hɔ nyinaa yɛ dwansa ɛfoɔ dea. Na wotwa ɔware nsuo na wokɔ Benum ase na efuru hɔ no wokɔ no
ɛna Ebenim asefo dia na omo wo mining site nyina odachi bedi ho nkomo da mekọ message da video kakra na amahwe bi ejisa wo ye obi a wo ye hoho unye kuruma ana kurumu ni babia na eye den so mpanyin se de awoho na chichiri kuru ejisa wo ba besue obi wo nukurumu a na omo nton asase ma so se de asem ne tie eti bia kuru no odi kuru kura ne giso asase no nton ma de obeyanse bi odi be ma oyome enche anaso bi won pa omuhwe wambrase sanse asem ne bi si wo achemaku kwa miemani controversy nani ni suman ene se wofa achemaku kokronum na de koche bi a nana dawroma waye kwan tontontom afawo eho na achemaku ko ese emusiye na kudie teacher ni bi be kira de enam se haye efficacy ntimi modi no sanse on dey were free na so ne matiase na sam na America no so eye manso na omo ani nkunim kuromofo di nkunim se omo pene so na omo anfoa omo de no so de a de omo ya ne so mba betina kuromo na atika uba kuronu mu a de kuromo hene ana odi kuronu be ne se otwa asasen de mawo se bia do afuo no na sidan okurum na kuronu ntre so ate ase na sa nipa no etu kurom ofisi obekira ade obi obekira ade obeye master de onka kurom da emikokuro bi so akantin enusum koto headmaster bi a na wakoye bisafu efom wisa esika wompa nti akantin for I salute you ochima grass ni mechi akantin for we akantin na aremia asoreba mechi apa omudi efom wisa hu dwapa se nya nansen a gold tu ba e bi omsase ni bi ho aka master no ba no bedua wisa ni bi na omo transfer no wanko ojaya de kire no eti se wojaya de kire no na watena kuro na brebi adu wa ho de so atie na osi wo free kuro mu akọ no wonu kwan se wo ton afu no afusase no enti na mpanifo de bene ba se Atuogya ewo Odikoro eni se wutu efie no asase no ayede ma awokwa no a obie no kwan se ofa ese kuromu ohene na ofa enka osenka ya asafo eni NGO so wo Ghana ha no ese sa na nka eye egasafo bia nka yeti bia no enka ese asafo no na dwin se wo gu na abade ni nsa to ne mani nyina so bise kasa asafo a enipadom na yeye obi amfa ni sika nhyim nanso enya dwuma wo Ghana ha ena NGO bia nso gu a esa ban gimu niema nyina na se niema bi wo sombo a onfa ngwache baabi a enuan nyankafo no enti bena nananom de to wo se Atuogya wo Odikoro no safi mamu ate ase ti ukosi obi wo Odikoro so na se nipa ne no tena yi ohene no opani bi obi ba baabi tena yi na wo kwa na se wugya bibi wo ho no mu a onipa ho kwan so fa ye kurom Odikoro ana opani akoso ye no enti mesrew yesi se wo besrew ebesraw na wanya wo ka ojawade enti se ukotunu bi kuro nkobobra na ofuru kurom a enkoton ade omde chewo oton a watomra ombetimi ni wadi ni nyonyonyo de esi atum akoko no ye wo ha na eti se saa nipa no ba beton na fu na mubi na ekobu dua esi kwan no eti oba na ebusa omom kan ye no ana ye ka se Atuogya wo Odikoro asase ni anto ama no eti se otu a eye kurom wura etia asoreba udi machia maka chiro se maye kurutwa mansa eti besisa na nkum kwa di machi ewa Abebuo eye